Yamakwa ba shronko ba Adom TV show yana yawo aja oye na dane den nyina no ayeka Ahosepe ya na obi adwen entertainment da ye be hwihwi da ye be sa ye be grow eto dan so ya na ye history ho hia because o share culture and tourism still na e fall under entertainment because e ma hunu bia wo free e ho abakosem ene ho nsem bia daache ukopie baby a one dane man friend ni one meye hoho me need the sister Sandy be a guy Richard Akwa a cinematographer Mohammed a reporter or dentra ha say and Nelly comes in your social media yana near tete and come I be the mo adwie pa and kan we dentra this year wa kwantuo mu unye dentra this year mpo na Ghana mamrani amane hu hia wo sina be ya daache wo besua bibia dwumade e wo de atena ho pa sima be ye dunum de na ye de hihye so mensa aka nana to brankwanta a wotoso mienu dentra brofo yeduhene wono aso so na ye tie hia bua wono ye ka tie hia bua wo bebisa se ye de ade emu adue pa ne nkom a ye betwetwe no emu adu nana mpa cho ye bru ya de sheba pa cho ye mo akwa baba Adom TV so ya de she Nana, yabadase first of all, say when you bread at that Jenny between nkomo emu edu say na sani amedi kan boss no tie here bra no dia obi ohwe pese ohu an nchire mu kakrawada yo Sandra medase de di kan mefa kwan dwa so na me de achia eye nana odefo boampo nsem otoso nan nana ama yi nso asala otoso miensa na pomfo agiman otoso miensa busapen mede na se ma wo ma hemfofo mpanyimfo ma brempo nyina Sandra wo bisa asem ya ka se tie hie bua tie hie bua no aye esuafna tie hie bua no ye esuafna tu bisa me asanete na me baaye na eje obi igbo se ade ni pie ye no mfie bebre ni empie ye na chese wo hwe ni papia abo ahia wa ha na ne first day a ebi ehu tie hie bua no na patro no na ekura papa wo onsa benkum so no patro anya no a saa tie hie bua no ompie wia ompie anadwo no pie enti mede share odefo nsa uso awie no anadwo na mede kotu bebi a ese da because onante anopa onante awia na omo chese ansa na odefo beba no na ye edikan I say a decan no by me every me bre sadi tie hie bua no ade a smasem if you say impie da we ya me no ka say e be say pie ni nyina aye wa ne ani wiase aha enya ade a epie yensa kan ne say omampanyi wo ba besuaye a 4 years ana me boa na ohene de ohene ti ho mo na ye ya obetumi abisai enti ohene wuda akonwa ho na nanom abrempon a o ma fifiri mu akonwa so anyina fifiri wei sabe odefo boampo sem konyinifa a okwa akura yi ono ode ba betena akonwa esukura no se ya kan ifi a wo hu ana ode yare ya ode ko ni krachi ni nya na tehie bu a empie enti afa na yenya ono ani sinemu a wo ba be pie no ese se wo ba be pie ese tie hie bua no eden epie enti na ma wo hu se ne afrani sitie no na bacho wadaroma eno ho abakosam ne pese yete ase ya na chese ye di swan wie ne de kohye ho a gise ohene foforo ban sana ase yi ni tisaneti sa pepepe efi se ya nananom ahemfo a wo de nchira sabi o mu kwa akuro nyina no sa so afran no ena edisai na mingane ntia se omampanyi dada ba ku bi enso so ebe yusu ye na no so hunchemu ne pese yate ase se ye ohene de a na ne omampanyi de esi den na odi swan sai ho so nchemu me nchira ase ohun se ada me ba no na mikura me de ne ye kokko na kokko na me di so na na di so aye no ade na ye goldu ahanti na wompie wia no ana me de kokko de fefafa ho na omampanyi de onsa da ba akoso kan ho aye fitaa ha no nkwa na wo de ahemfo a eba ani achamefo a eba wo mu na kura so afranim
na me tie hia mu buade obia ni ho mo hene kura ntumi nso chese oma hina na esotie hia ebom enti o mampanyina oba ya oba beso mu no enya me tie hia bua no eye achiame de na oso mu a odi so aye se obehwe a ye wodwukwa no oma hinso awie no ade kye no chiame hene ono so esu afrem foforo na odi so aye ema nananemu nyina enti hie bua ne de oma henko a na nsa osoma odi so aye we dey say wo hwe ya na wo sua bibi enkrani be se akaya yese na wo sua eno na da echire mu se tie hie bua na man panyin kro no be so enye ne de na san sunsunya bi dem na wo hye ne so se na be ya wo meka se tie hie bua oman hene de ya ade na oman panyin su be som ne nyina na wo sua bi e de bo wo ho ban etimi ye tourist attraction for say nya Ghana mpo adentra manfo a omo ya ade hye e fan say royals no omo timi ko hu ba bi ye hye oban nim nana ba bi a tie hie boda damakonwa ho enti wo ya brempon na eduru akosidai mimidi akosidai midi akonwa mfie aduonunum ni 25 years ni echese akosidai bia me ye ho amane ye de ma no enti empefi wonim se anfia akra no asa ne kra na se ye na so efi aka wa unwura dan ho enti me ma himfie kra no unya obi ba won chen kra no osuru nte se ono ahu se wabu ni nsa ontumi ma ho ti akonwa dan mu ho no ti se ade hyefo na me ye ma chiamefo ye amane bibia wo ho a omo atumi awura dan mu ho na yakwa kohu bibia wo ho wonya ade hye a ontumi wura akonwa dan mu ho wow we ye sua de pa o na ma chwa ma won sa benkum ho no so no no so nyina so ye de me da wase oni bempa yaka bempa what ya say asho de bi bempa papa ya okura bempa yi ono obo ya nananom koe kura no na ode kire sa papa yi asante hene opoku wale okọ ni nkrachi na odkoyirifa odefo boamposem otoso miensa ono no befa akula yi ode ne koye no kwa da so da ne kamu ohwe sa anwoma ya bobo ho ya ni nyina so ye gold nti bambo pa ti na secret ye gade me no no so ye gold na de bibi tuntuma bempa ano so na sade a ye de ma no antana ogbo aben na ebie sa pepe na mba chwada ma uche ma ya anye sa akade na ama na ogbo aben na ema wanya da besi den na wonya ma no wa onim sa ade da ho ba be fa so ya amane ma no nti ya na de snap de enfan de agro nti wo ya wa amane ma na obebie kwan ama na mba chwa eno so no ono pene wo ho access o so pene wo ho access na say eno so obi etimi som keke sisi a obi antumi som on say ono kwan no som ono oda one ne da wa konwa no nti say odefo obekọ ba bi etu kwan ya oba be fa no so hwe a eneye adwuman ono di odefo achi sa odefo nkwa na ne japade a ni nyina sa anwoma ni nyina wo menchen a otu kwan ko ba bia na sha bempai na di na chi tie hie boande ye hu ni biem da bempa ne de ono ne de odutu kwan a odi na chi na odi na akọ nana to bran kwanta otoso mienu ene ne twetwe nkomo e dentra brofu eduhene nana ansa ne yebeja wo mu no efuto be na ade be men na mafo ya wo monje ne me ya wo kan nyina endi omu fisa abrabo ne da hotre efuto be na ade be mo nana sanda meda wase de meda me obia se ebeda wo ma se dwumadie a ye esun pempreso a ya kodwokwa ya sanso dia ba beduru pempreso wa ha mo ede obia se na abakwasem no obi unkase bia wo mo nti ase wo mu hu bida because odafo kwa akurache enti amane na amamre no wo mu nim dede nkyira yesi ye no enti samre me de meda obi ase obi aso bae no ababa behu se ne eye dan na yakoye bi wodwokwa ne ya sanso abaye bi wa ha
na je say denchira ye wotumi pa enti no obia no we kura no sa ate hia abuai ebe ye history school kura no me feel say omo de besua ho abakwasam enti megina so na mada obi bia ase say adwumadie ye guso a ye anwie so me gidi say ye be ye wie na ewie so a ya dan Yankopon na ase na sade a chena akokọ obon wa na ya Adom TV for ne da wasefo wadaje wo mre eye denchua brofu eduhene na na to branko anta a woto so mienu me the sister Sandy na ye beda asibiem ye de asi Richard Akwai cinematographer studio ye jama mo